Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananom ahemfo. Nananom ahema. Nananom chiame obi a wukodi hene. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananom entoma yetutu eguso edeko eye. De eye agefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahenema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao anasa ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo befra kente papa bia wo betu aguso de a eye 1978 men's boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na ene medidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso
Preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo. Blani pie frimantam bahin se pin. Enye nkwandewa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tonte ye no nsa na ye fa. Nyansapo. Abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa. Wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei. Ni din de Obama. Akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam. Se pampa ni honhon hia na America sa. Sabe ka ya twa ni mu nyame nai.